Ne adidi nkɔmmɔ nso mahu deɛ yɛ amfa wɔn yɛ anam sɛ Efua Gate mɛ support no sɛ nti nnura me bɔ n'aba so yɛ campaign man wɔ ha paa. Ɛna biribiara nso so kɔtotɔyɛ ɔbaa a ɔdi kan a alɔyafoɔ Ghana nyina kuo wabɛda no yɛabɔɔfo akyampɔn ɛkɔ ɔno na ɛbɛsi n'anan mu, na menim sɛ the next 4 years no ɔno nso bɛbɔ adwuma paa. Mmaa no ɛwɔ baa no, mmaa no ho fo. Ei, Ghana lawyers no deɛ, gyagyagyagyagya, wɔn fa wɔn ho so. Ɛyi slay queens foɔ nyinaa, celebrities paa. Mmarima kuku dam o, mmaa mmiɛnsa nso so na gyina ayɛ o. Mmarima mmiɛnsa, three three formation ne fama mmaa no. Nti Efua Gate president sisi a, Victoria Bath vice president sisi a, mmaa na take over o. Baafoɔ Gyew secretary, Aurelius Ewuku assistant secretary, Xavier Kluje asa maintaining the seat, Laurentia Edika assistant PRO, Ghana Bar Association National Executive Committee. Mmaa ne mmarima nyinaa, first vice ɔbaa ne mmaa mmienu o. Presidency no, mmaa nafa ɛno a yi ɛɛ firi Ankara ɔsi wei kura kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ Ghana fɔ ma yɛnya ɔbaa vice president. Ɔka yɛn no ma yɛ din nam sɛ, oh yeah, sɛ neɛ John Mahama ne bra ne wait na wote sɛ biribi abɔkɔ ma yɛtie wa no pɛ. Ɛnwom no, wabɔ nnwom o. Yes. Wabɔ nnwom. Adi kamfo, ɛnwom wɔ hɔ o. Ɛyɛ ɔma na nnwom wɔ hɔ. Ɛnwom wɔ hɔ na wopɛ sɛ wobɔ nsɛmhunu a so a wobɛbɔ. Ɔma deɛ na ɛdɛ ne sɛ ɛnwom sɛ no ɛba wo sɛ ɛnyɛ baabi a na ɔbɛbɔ na ɛbɛyɛ wo de o. Daabi. Because wobɛtumi abɔ afɔ baabi ɛnyɛ wo de. Ɛna wohia sound bar ne speakers papa a wobɛbɔ afɔ sound bar baabi ɛnwom ne nam. Ɛnam no no. Mebɔ nnwom because wote the basses, I mean, Wotie biribiara. the guitars and the rest of the Ɛna me nso a metu bi no so ɛma no ayɛ wo ɔma dɛ. wɔ voice ankasa ankasa. Wo sɛ mete ma yɛ mi tie no. Ɔma Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, Nyame Ma me tie nhyira wo. anɔpa yi. Ɔma bɛfa akɔnya me so ne dɛ kyɛ kɛsɛ mu biara Nyame ayɛ wadom na wabie pono ama wo nnɛ na wohwɛ Simpa TV. Yɛn nso a yɛtie radio no, ɛyɛ Simpa FM 93.1. Ɔma ɛnɔpɛ yi, beaeɛ a yɛde wura ama w'ani agye, beaeɛ a yɛde wura ama wo kyɛ sɛ wote nsɛm a w'ani bɛkeka sɛ me ankasa nsa pa mete wiase, mete fie na baabi a mete no hɔ a ani ka.